Eko Akyem Oda baton person so appointment Alexander Kasee akwa enne mrahye dwene ohormo na ode mock exam CB wo sa kwa kwacho BECE social na ya na aja ye test mu ni ade ode bi ahyehye so wafa ho kanyina eso enkwada no ahwe said Ebeya adusuafo a wonom ebekwa akotro basic education certificate examination e wo Brim Central Mensin mu wonom betumi atwa e won sohwe ni mu nti Akyem Oda mrahye bedwani Alexander Kasee akwa aye mock ama adusuafo apem ohanan ene aduanan nkono ya wonom ebetro BECE e wo Brim Central Mensin ya wafa ho kanyina mrahye bedwani ne kasaye mu ene wo kire mu se ne botaye pa ene sa adusuafo nsem ebekon kan pa e wo na baton pesua no so minkran hye efiri se Abibia yebeye mock examination no ma enkwala no final examinations no results de kwanim obere beka improve results no ade bia obeye bia obenya ho nsusaso pa no hye se obeto so aye na afie obika ye opposition MP na mafofo se yenye so efa education ani ade ebeboa ye mabuno no dia onhwe politics sebe bebe skadu obia no okokope na odi aba na odi aba be peja yenkwala ne dachi eza se yepo yempo omne ye dachi na omodachi no so ehya ase fi sabri ya kebi omufu bia wonom ewo Akyem Oda ya mani boni ene wonom atwetwe nkomo no eda emrahye bedwani yase se wo bo ne homoden aboa adesuafo yi ama wonom atumi edi nkunim o wonom nso hwa wo bekwa akotwuru ni mu. A few weeks ago we call share mock bi na ebinumu enye sikenti enye mi na mikopie sukura anka ya momo ntro enti Honorable Alexander Kasee akwa na minhirawo me bompa say nkwala constituency mu ha koso abo empire amawo na de bia unye bia wo de adan weni aba be hwe education amaye awofo se mutie a yesremo mamo ha mo sem ko boka akoto mathematical set member of parliament by next week GDS and I ready on so be supply e dia mom plan sana ma start a practice e use an sana mo de akotro final exams no ti futam de yesrem kola no se omo